Aha your command 97.1 radio command TV nyampa China finance minister ni budget obo modern ade abetu dwade ama makro Ghana ne no na assembly ya tesi abonten a ye bisa afofo nso adwenkyere ye frame na Kwame Mperi opening patro for say na China nyampa finance minister the budget no e ba beto abonten de ama makro Ghana what expectation ene ni a wo hwe say ebebem yo bro me da say o frame Williams Granting Morgan na dodo na frame say Willis ebru na me wo no kware budget ne dey ye expect niema PFA finance minister any aban ne ho if say see I hear cost of living na I so rocketing na akosoro ama and a tuber of yam yentimento fuo na adechia sura na eko enso international market ya te say abafem enso yakokan wo say cd na nwode no enti wonyi so meye enti say ordinary person na te say me no wa yen ye go di line mutu aba e de man panyifo na wo wondwere yen ho no this time the person budget ne beba no e be yen dey ordinary person na wo bedwere yen ho because say yen na tofu utility yen na bia won ni nyina won tua bi won use ni free at the end of the day no burden no yen na dey egu yen so and school fees we say free education na school no ya yen nim ne ekọ abofari ko school kura den teacher for aketua and de bia woko strike adenti I say aketua na enso on niam mu ayedin say inchini commodity inchini keke e say 2 cedi so betimi akan na say me na say me ko to bi mekan no say nya to da betimi akan o kan 111 na 110 pieces kitenkete 2 cedis and ayetu wo yemamu so it is a budget no what everybody ya one ma this time no one ye hu say wodwere ye hu na in favor ordinary person na okosa line no edema ho do ye mpabo edema ho say nyame be den beka ho na bibibia wototo no awie peye na Ghana itimi afa ne tamapa efra enye partisan ina yeye wo ha but what bafield say na ma bafield ya obehu the ordinary person no or how ni amani a den onamu lemon or no suffer bre but the end of the 2024 we so ko break 8 no breaking is okwan we so no breaking we breaking is obetimi break 8 no only say obama ne ma den ayefo amayen ordinary person no or no na yebetimi aden yetimi aden a break 8 no it is a pay united front to break the 8 there they should come down to our level they should come down from that upper stairs now one to our level to the ground now ma bibia yefo no ordinary person in feel say or a part of Ghana na every Ghanaian enjoyer or no na ne how ni bed ni nyina ebeto na echi na wadwene say watimi ayaman nen obetimi ayaman ochena Menso medase openi William say won so we wadwenche dia tudwa openi patro for saying from Zuka openi Zuka me patro chanya mpa finance minister bebo modern ade ye budget no abeto abonte what are your expectations dey na hwe ni say ebe kan budget no ho ama won so woni jetimi SCP esita yo say be make akrani na dodo na ohwa omani ma yedin ni ma yedin na so me je say ni atibia no me mu yedin na beba na eba me je say eyabotre adwumasi we eni aketua ekelo forata we dwuma bebre nti ye be say me je say wodi ni ma patu kwanso ni atibia me je so o kirade omani beti asempa nhihye papa beba na aboe man na ma yenyina fa yenta mapa efura edi akwanyanim nti yesre omamba eni amanfo nyina se wonya abotre se nia etibiara oman no ebegina na ejina bia eda amanfo nyina se yeso yeda se pass mini nua be me opamade na mi bisa ne se china nyampa finance minister ne penny for the budget no eba beto abonten as a Ghanaian no the expectation anything and yetwa be minua ye fam na Kwame Mperi ye for say bajo me de kwasitwum China finance minister ne penny for the budget no ebebre what are your expectation oh me expect say ken oforiata bia bia kan bibia beto Ghana for akomaso na emom ombebo Ghana fo hu na ometu Ghana fo kuma fi say ne ekoso o man ni mun emu ya yeden sesei unjimi ntohwe niama aye basa bibia abu ayeden ne nti expect say obeba be kan bibia ebe ma Ghana fo ye nkoma ato yenyem anye say bia obetoto niama so because nra nkoya ya ate wo mframem say VAT kura no orba beto so eno nso otoso dia na niama nso bo esan arebe kosoro nti ne yesren say oba ohun ye mobo
sɛnea yɛhu wɔn mmɔbɔ no wɔn nso wɔn hu yɛn mmɔbɔ bi saa yɛsrɛ wɔn paa wɔba wɔn hu yɛn mmɔbɔ bi saa meda ase yo abusia saa na adepam ni so na adwenkyerɛ etene ɔsɛ ɔmampani ene honorable Kenoforiata finance minister ɔmo hu yɛn mmɔbɔ na budget wɔbɛkan ɔnye bibi ɛbɛboa everyday Ghanaian na yɛhwɛ ɔmanfo expectation yakɔ miamia ahodo but ene yabe piemu ewo kwapama jansia ye ni mpanyinfo a samire wonim dia kɔ anim twetwe nkomo akora yɛfrɛ me nana Kwame Imperi wonso pacho yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ me Kwame Dazi openi Kwame Dazi mesio echina finance minister ne mpanyinfo the budget no ebebre as a ordinary Ghanaian what are your expectation se ebe hwese skasamo no money epo send yebe ya yebe ti ase uka se say ya na ye say na se bia obeka bibi ye ya na ye use dollars yes say esa ye ti ase omon kan se bia say ye say ye say na ye nya ye ho nti ase open we dey beda wase abusia ha Okuma 97.1 radio ne Okuma TV nyampa echina finance minister ene ni penny for bebo modern de ye budget no abeto abonten na fe ye hunse ye sikasem afia wo ye nimi ana ye befa so aye na fa na ne wo mu ni se yes monten so we say ne se dodo na wo adwenkyere e de fa ho nti ye hwe nkrofo no mo expectation echina finance minister ne budget o de ba beto abonten no ye frame na Kwame Imperi pacho ye for say merasi e frame Asante Daniel dodo na frame Arashi the finest bakope sure and the finest we share the finest so hey it is some really yeah wo expectation e china edema budget na finance minister ne paying for edeba beto abonte wow say no ya na ye hwa omani mu na omani mu ayedin yen sikasem e omani mu no enkoye bibia akosoro adwumayefo aye aban adwumayefo ebre won we won ankona so adwuma won so wobre entinu we a finance minister eba be kinkan yen sikasem a edan yen ma afi no yen na yen expectation say dinti a wode won ko gina aban mu say won momode ntutu yen sika no won fa bibi papa akwan entutu ho a ebema senya nyoma bo aye din times 2 times 3 ni echi no nyoma betimi stabilize na akwan ahoro nso a obe ya sika beba nipa kotokum se nyuma na obekoso ebuebu ebianse wo so rekọ IMF eni nyina kwan a won atena se adwene won se wotimi nya saa akwanya no ebeka yen sikasem no ho a ebe se ebekọ yie nti no yen nyina ye retwen as to say mama pinama na wako kinkan yen na ye awe se MPs bi se won pinama na on be present budget no nanso yen ye hwe anim se ochena no nya to bia wo betoto akwan ni etie yem bompai se ne papa ebefimu aba sana opanyini Mr. Sante Erica ne o se orihwe anim se ene papa bi ebefimu aba esane se o hwese ne oman no se ne esifa akona ensachirei ene ne ma bibiri no mo hwe anim meda wase oro Asante se samre wase bre ene yen akasa meso meda ase Okuman number 1 yedamasi yes yedase ni eti si mountain so ne ye china budget a finance minister ne penny for bo modern ade abetudwa enti ye bisa omanfo se e china omo expectation isane se da omo be kan brofo na ase nchirase na e bibi foforo wo ho enti samre de ye bisa ma mesro e china wo expectation e de ma budget na finance minister ne penny for e de ba no okay no so from a question tete I'm here driver my friend station round about no acha budget ne de me say de me new asem papa bia e be fuma ba ye hwe de nyame be budget ne de make us me de be fuma ba pare me ni papa na o say an compam no be kan na say ono no ba be kan budget ono ye elokra na ye dai sinti ba echina eno and there is no hope me ni bibia me no hope ya won ni bi em say
Yo, abusia ene sami ma men ko fofo nso so na yenkodi enkomo. Ha Okuma 97.1 NFA Okuma TV. Ye frame Nana Kwame Imperi. Obetimi aframe the find Sambi mabepiem wo manfe. Enti opani nyampa china finance minister bebo modern de budget no abeto abonte no akan nsem no hu afie da yanimi se ne yisika sem krombe toto no wo mankronko Ghana mu. What are your expectations? Ye na ho anim se oba be kan ho asem aboa wo. Yo. Me so me din de Adumakon Frederick. Me tax da wa manfe ekwapem. Mpacho ochina budget ndi amesre ne say anka finance minister no ye besre ne say on to ni o ma yi a be ma sikasem no agina yiye titru dollar no atuma gina yem petrol sem no kra so besu atuma ba na echi kakra mayen because amani nti adawa afo say yakwa adwuma kra yen sika ese yenya de ko yi chop money ni yenya nti ye besre ne say on to budget ni ye na ma petrol ni o ma bokra embra for mayen enu echi no modern say sebi nyoma bedito anako mpepepe na edi asumdwe aba omayin me fa tonso be kakra ba budget no yo meka kakra wo fe odan pa jo fe mokuraje na o man fi station master budget no finance minister dey come kwan can say president to uniform cause obey eyasem papa bia oba beka patrol na koso ye adwuma ko ye sika ye sesi ko ye ntimi dey come kwan kan wonyi no president uniform to senior parliament for Ghana pepe non fo bi from ra obetima abuya me so kakra metima kan yo ye da say abusia amanfo na adwenkyere na dodo na yiguso erejeje no na we driver for ye bo modern ani omu bebo nhyiamu ewo manfi woso won adwenkyere a won abomodern adanadi edefa echina nyampa finance minister ne budget a oba be kan no wo makronko Ghana mu no ohwa de tonfo ye wo manfi station ya polo for dodo na wom na ye no mo etonsuo ene ne ma ekeka ho ne wom ni se echina finance minister ene ne penifo the budget in Baba 12.10 eti Okuma 97.1 any Okuma TV eti ya bomodi esi mountain so ya bisa omanfo no dodo na adwenkyere ni amohwe anim se china finance minister anye na onfa moamo sa de tonfo na sese apollo no kra yanya nte yesa akodu 3 series enka na ka wi 1 series awi bebre enti wadwenkyere de na wohwe anim se china finance minister ebe kan budget na ode be hye to ni amane so kura anko fam na sese de ya bre pia wata ya to kura na bu ya dinti wonto fitia no pam begina 10 cedi pen metmaton ahi na me de be na me man wode akọ school na me so me de an nti anto so kura na ne akọ de ya bre dodo anto so mayen ya sra ne pa anto so yeah, that's it. Mama Nkofo so Samri echina nyampa finance minister aba be kan budget no ya wo ka brofo akese no ka scanner kese na ya nwonwona agomani so den na wo hwe anim se echina nyampa finance minister be na boa wo ton wo ade nkakra na do so onto exam no oyo no so se na be ya yenso ye betwa ni ya mo beto ni ya mai na se ne boya din aya na mo kasa ho nti onto so mai yesle no pa e di yam din pa ne cho so onto oyo no ni exam no so mai yesle no okay omanfo na sema America ne we se wa hwe anim se finance minister ne mpanifo ebo modern the budget ne ba omo be bibia exam na esikire margarine na oil no ne bo no titiru ebetimi akofam na etimi aboa no so won kwa obefa so a wobetimi ahwe omanfo no so a eto ade wo ho no eti abusa ye to aso dia na ye rekoba bi fofo na ya hwe ne ebepie mu ewo ho champion baba champion baba enne finance minister ebeko eye ofikesim parliamentarians no abomodern de Ghana budget no e de abeto abonten said ya be ya yisika sem no ye be hwafi afi koyo afefofra ye ba be room no sani yisika sem ye be fada abomode atoto na fa wo so wadwenkyere ewo eye nia ebebe china no na wo expectation nia wo hwe se finance minister e de be kan ho na etimi adomo nia ye hwe ni se ye be pa omampanyi chew se what the budget yi ko parliament yo chiren yen expectation pa ni se nyama ya sheda ya to aba ye ma ye MPP fo ya to aba ma no enye ne na ne ye rehun nti ema tesia ne nyama ekoso no ekoso too much ye be sre no se budget na wo kwakoye no
wɔbɛma bibiara a wɔbɛyɛ bia no mmra fam na yɛn adwumayɛfo no nso yɛn nso yɛn ho han na bibia yɛbɛtɔ biara no yehu sɛnea yɛbɛtɔ na fa bi sɛ nyama bo ayɛ den too much fiti akɔkɔfo dua kora 20 Ghana a na ɛyɛ 14 cedi kɛsɛ akɔdu 20 Ghana lɔre fɛ ne ade bo ayɛ den no ɛyɛ too much nti yɛsrɛ ɔmampanyini ɛne ne finance minister ne sɛ ɔmbɔ mmɔden na wɔntete nyama no so na yɛso yɛn ho han wɔ ɔman nim kakra medam ase Abusia saa na ɔmanfo no ɛka wɔ abɔnten ɛha ɛyɛ ɔkoma 97.1 yɛfrɛ me Nana Kwame Imperi wobɛtumi afrɛ me the finest mɛmɛ nyinaa ka akyire ne me ɛkyena ɛyɛ nyampa budget a finance minister ne nipanifo de bɛba bɛto abɔnten ne ho adwenkyerɛ ɛne yɛte si bɔnten so ɛnnɛ yɛgye ɔmanfo dodo na adwen ɛne hawa akɔmu nyaaya finance minister ɛde ɛyɛ budget no ɛbɛsi fa ɛde abɛto egwa ɛde amɔ na abo ɔmo nnwuma nso ɔpɛni ɛha yɛ ɔkoma 97.1 radio so yɛfrɛ me Nana Kwame Imperi yɛfrɛ sɛn ɔfrɛ me Kaskara na ɛkyena nyampa finance minister ne nipanifo ɛbɛbɔ mmɔden ade ɛyɛ budget no abɛto abɔnten na Ghana yɛsi kasɛm afi yɛda yɛ anim yi sɛnea yɛbɛtoto na afa ne sɛnea yɛbɛdi na afa wadwenkyerɛ ɛne nea wɔrehwɛ kwan sɛ ɔde bɛhyɛ man ɛne me yɛda ɔkoma ase ɛyɛ bɛngye ɛyɛ ma ho fa sɛ mahyia yɛn wɔ ha mu bisa sɛnea ɛtefa ɛyɛ fɛ yɛ spɛtis kanoforata so obeko so onko ene dia ntimi fa budget ne ho yɛhwe ba ne esia ne se na aba no onhwe ba bi odi ba bi bɛhyɛ na odi ba bi ahyɛ na ayɛ yie ama yɛn but nyema me yɛden ama school fra ko school yɛ driver fo yɛ wa ha yɛn ka se kitaka yɛ kɔ school fra ko school fia kɔ ekropon 5 cedi ba yɛ consider wɔn ɛyɛ den ma yɛ kɔtɔfo na wɔn consider yɛn but yɛ consider wɔn yɛ 3 cedi anesa no yeboa ye nise nyame adwuma na ye ni bi ne ntɔhwe bi ɔde bi hyɛ ɛbɛyɛ ma Ghana tumpɔn na bia ko yɛ ɔdɔ ne ntiase aba Ghana ɛne yɛ hwehwɛ fi ne wɔ saa ɛna ɔpanyini Pascal kanen ɛkyɛ nyampa finance minister ne nipanifo ɛde ɛyɛ budget no ɛbɛbrɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛsika sɛm yɛbɛtoto no ɛyɛ afefoforo da yɛ anim no ɛne how a yɛsika mpo no kra no yɛba bɛdi no wɔ man ni mu ɛnɛ panimfo bebree na akasa adehye bebree na akasa yɛnsa ka no nyamfo yi ɛwɔ ha enti sambre yɛbɛkɔ no hɔ na ɔno nso ne expectation ɛne kwan a ɔrehwɛ sɛ sambre finance minister ɛde budget no bɛtu dwa ɛbɛboa no as a businessman nso yɛfrɛ me Nana Kwame Imperi obi nyamfo patro yɛfrɛ den yo wɔfrɛ me Otin Ado ɛkyena finance minister bɛkan budget what are your expectations as a businessman and also a man of with integrity oh okay yo I'm say better mun ya say obi anim say na o magni mu aye in fact yenim bibia kosoro edu ba bi krampa na say nyina yetumi park en cars no mun ade it's no I may expect during the reading of the budget no one I say some of the taxes are petroleum prices and so on. In fact, to make up for my before say ebeboy because unya to petroleum prices and unya to super it affects almost everything. And the idea when aduan we fumu kra no to make us through. It's I may expecting say some of the nuisance taxes na hodom na maniama ekosra ye dan ye hu bia into me me expect say aban no beka se we yi afio ene na edikan a me pese me hu okay sana openikese Otin Erikanen honorable ne krakra no eno ni expectation na yeah na to so bien I expect government workers their salaries to be increased because at a point in time no won say bibia akosro but government workers still are baby are wage nine a whole man wage nine ade say petroleum prices na cost enya call ya so na chese bibia so akosro but at the end of the day government worker no or suit team near otim once I will reduce some of those taxes na government salary so government workers almost salaries so na etumi akosro ama say na be obi ho betumi aheha no yeah that's it onyanyamfo Okuma 97.1 radio Okuma TV your friend Nana Kwame Imperi with me friend the finest with here with the brother Mr. Lord na ni woman is say me here nyampa echina finance minister ni penny for bebo modern the budget no e dey abrayen kwan ye be fa so ayisika se be ye betoto na afie da ye nim no ene mfina e da ye nim na na afie ye hu se ne yisika se ye be di ni se ne ye be na fa ene omanfo dodo na na ache omadwen se oman ni mu ayehye
me am gina hey wo hwese ne anema da ekosro na ese fata samre obi expectations so no ye beje nti na okoma 97.1 ene okoma TV abomode apia abonte so aye bi so manfo na adwen church na finance minister eye budget what expectation. My expectation is simple. I think the whole world is facing a crisis of hardship. It's not going to get down. Nothing is coming down anymore. Where we are now, we are going higher and higher. At least the little you can do to sustain yourself, whatever. That is what Mr. Lord say the little you can do to sustain yourself, you do it and you do it well. Obi bro for say brighten the corner where you are. Into some Oh, I think that whatever is going on, God is faithful, and that when you are for God, you know that we are in hard times, and no matter how the situation may be, you just have to focus on the little you are doing and make it bright and make it happy yourself. That's all. Any suggestion for the finance minister now? Any abai? Finance minister, there, Charlie. They are born into riches, so they don't feel what we feel on the street. The street is hot, so they don't find who to get there. All right, we say we see Samri there. My name, my brother, and Kasa Samri as a banker. No, what do you expect? A finance minister say or the better budget. You know, when I expect to be here film a China budget or Babekai. China budget now or more kind of tension because Ghanaians expect a lot from him. We expect to hear the positives. And we are hoping say budget no the bebano will be a one that will be for all. I be reduce the tension in woman. We are hoping for the best from the minister. Any special expectation be na? Oh, for now they make it be to myself kakra. I would want to do the post analysis no based on your debebano, then we will know what to. For now I'll just stay mute and then wait for what he has for us. Abisia yeda wase se samre YouTube ma mo so mojemre ene kasa fefefe yeda wase yampa echina finance minister ne mpani for obo modern and the budget na dia bre kwan be fa so ayesika sem ye betoto afie da ye nimi na mensaka onunyamfo bi wa hampacho fam na nakwa me pray ye for say me do ye want tike ye boa echina finance minister the budget ne be bre. What are your expectations as a businessman me no kase wo man konkron Ghana mu? Well, there's no expectation say Obe Kasa Mane Maiden Abada Mine. Well, for now, no, because of petrol into be high. A question of Mobia also turn on the same no epe. The Empire neighbor say, Obe can as a member to Obia commercial. I don't need any member bad down my union and I want to maim. Na union I want to maim on a crackano as Ogradini and as Obia. We a business we say then I will hear him say or better so and now or the back home and then I will expect to be here. One thing is may say any much about whatever is he is going to see, but what we all expecting they say petrol. I think the petrol what was here I can be so far as I walk to petrol here I can be no yes but say VAT do no good petrol so what it will be brief so yeah okay very simple. Yeah, better was say, Mr. TK, yeah, that's a pa. Okuma 97.1 radio, ne Okuma TV. Your family na Kwame Imperi. We bet me a friend the finest. Your woman is Echina Nyampa, finance minister. Ebe bomodian the budget no e dey abre o man kronko Ghana. You hear him as a grateful businessman, any businesswoman. Omo expectation. It is some radio ya be pmo e wo for you a choba. Mesaka onunyamfui me ba cho ye for den na echina then I was expecting say finance minister be kan e be boa o fi opera plan me expect say finance minister yes na say onyama suma en kakra na nyama boa akoso na fe ye bi so betunya anka you in your non-for voter Mr. Kram Walkani. Sana Accra Ericane, or say, Ankebeya, only 11 if you are non-for roto no and from Maminko no young for you, the battle, your flow, then your family could fear them. Also, Echina Yampa, expectation at the finance minister budget or Barbecane. Okay, say the finance minister on, I mean,
ɔka no sɛ sɛ yɛn nyina hu dollar no deɛ ɛwɔ yɛn kɔ eti sɛ mo kɛsɛ mo bɛyɛ ni yɛ sɛ na ne yɛ yɛreka ndc anyɛ sɛ no deɛ yɛ pɛ finisi asɛ dollar na nkɔ fam na petrol nkɔ fam deɛ nothing will be good sɛ papa biara ntumi mba eti me expectation sɛ ɔbɛka yɛ kate sɛ petrol wɔn ate so anaasɛ dollar na ɛtumi ayɛ sɛ na nneɛma bi a yɛn nti ase sɛ yɛmpere me yɛn kra sɛ ma ɛso yɛnyɛ bi wɔ ha now hwɛ sɛ wɔsi wɔn fa ɛmo ɛma Ghana ha yɛmpɔ yɛ ma yɛso yɛnyɛ bi wɔ ha eti na ɔkwan bɛn so na yɛbɛtumi ayɛ eti sɛ ɔbɛtumi ayɛ bibi sɛ dollar no bɛkɔ fam na afei so yɛtumi anya petrol no so akɔ fam ama yɛn deɛ obiara so bɛtete ne biribiara so ɛno ne alright yɛda ase ɔpanyini ɛkyɛ nyame pa Ghana finance minister bɛbɔ mmɔden de budget na brɛ yɛn ɔyɛ guadini business woman mehwɛ no ɔno nso ne expectation nneɛma a wɔhwɛ anim sɛ finance minister de bɛhyɛ budget ɛne ne wɔbɛyi afi mu ɛkyena wɔde budget no bɛbrɛ dɛn na wɔhwɛ anim sɛ wɔbɛyi afi mu na dɛn na wɔhwɛ anim sɛ wɔde bɛka ho anka mede ɔkyerɛ nea ɔde bɛba no anka yɛnte asɛmpa sɛ ɔma anim ayɛ den wokɔtɔ biribiara wontumi ntɔ nti anka wɔbɛyɛ budget no so yɛatetew nneɛma wei so yɛyɛ yi so anka mefo sɛ bɛboa yɛn aguadifo no sɛ ntɔsi yɛntumi ntɔ fish koraa yɛntumi ntɔ sɛ bankye kotoku 1.5 ɛyɛ den yɛkita mmɔfra nso wayɛ adwuma nso a wonidi nti anka wɔtetew nneɛma bi so ma yɛn sɛ patrol yi sɛ na akɔ fam koraa ma yɛn a megye sɛ bɛboa yɛn aguadifo sɛ wokɔ kwan so a wobɛba no ɛmu yɛ den sɛ na ɛsɛ bi a wotɔn ade no wohwɛ wo nua bi ba no ho kyerɛ ne nti wotumi ntɔn ne saa ama no sɛ ɛsɛ wo so wobua no na ɔno nso atumi abɛtɔ bi ama wobɛwie na wo so woabɔka nti nea yɛhwɛ no mu sɛ ankɔkyena de ɛnyɛ asɛmpa papaapa ma yɛn sɛ wɔbɛtetew nneɛma so koraa ama yɛn patrol no koraa na ɛnyia yɛn titiriw sɛ yɛma no kɔ sukuu a lɔrefrɛ no yɛwu wode 10 cedis ma wo ba a ɔforo kaa kɔba abɔfra no nnidi bia no pa so ni 20 cedis ana 15 ade bɛma wo ba nso na ɛsɛ abɔfra no tira fie ɔbrɛ abansi wɔn kɔ sukuu free ti ɛhɔ ne na ɛhia yɛn patrol ne titiriw wɔtew patrol no so na sɛ aguadifo mmea no antetew nneɔma so a na afei nneɔma ne wɔn na ɔne aguadifo mmea no ɛnka yɛbɛda wɔ ase ɛyɛ CEO de ma ɛyɛ ɛnso nyame yɛ kyɛwba madam oforiwa mini CEO de ma executive pap ɛna ɛnɛ yɛhyia yɛbɛkasa finance minister nyampa ɔbɛka budget no oguadini business woman what are your expectation yɛhwɛ anim sɛ ɔbɛma obiara kɔmɔ atɔ ne yam because sɛ na Ghana kɔ no ɛnyɛ easy nti ɔmɛka asɛmpa bi nto yɛ akɔmɔ so na obiara kɔmɔ atɔ ne yam na Sunday chire okoma 97.1 radio so okoma TV budget den ina wo hwɛ anim so de be hyem na den na wo hwɛ anim so be yɛ film ahotɔ sɛ ne be a ho kyerɛ ododo yɛnya bibia de ekranhye bɛba yɛnyira mu ɔsa ahotɔ bibia de nkranhye be ma obiara mu ɛne ne ade wo hwɛ anim na ne krakra no Ghana wɔ match kyena wo hwɛ score line no ebe ya he okwan bia so yɛbɛhyɛ bie okwan bia so yɛbɛhyɛ bie na mpato wo fɛ den amponsa okay interpanyina amponsa sɛ okwan bia so no yɛbɛhyɛ bie yɛda mase ɛyɛ Okuma radio Okuma radio Okuma radio